Yama yetiefo nyina kwa baba Asante Mampong ha yo Opemsuo TV Opemsuo Radio menhia kotoko film na yedi adwuma free ene Opemsuo TV no Opemsuo Radio ya bepiem wo Asante Mampong nyina nim Asante amamre ne amane se yeyi obi de ne bekire krobia Asante kotoko hena yewura makwan se yemfa no kosi apatem ebre no so a omakwan ma nipa kro no so a kire ne mpanifo ama ne mpanifo so esai de kire ne Opemsuo TV no Opemsuo Radio bepiem Asante Mampong baby a friend chenkuduase aha ena Osei Bonsu ene nsema beto yewura nim efa Asante Mampong abrada sebre Osei Bonsu ekwa akura nhihye nyina yewura krobia Asante kotokwan no no tia ne paboa kasie mu bai ebe share da sebre enmunyam na ifiri on na nya na sinemu yewura de tumi no ema mahema Mampong hema se Asante amamre ne amane sitense wo hinni wa na hema na wotumi se oyi obi ema ne tena akonya so fa amamre ne amane kwan so adehye besere akonya ne nyina no ohwemu yi baako a ode akonya no ema no ehon nsem ebeto yewura nim ema animu da ho ma yewura makwan se yemfa Osei Bonsu enkosi apartment ena bra na so se obesu ache ne mpanifo na ne mpanifo so asai ede ache no no enche se yewura edukuru na senensa ene de ni twam wi afei ena yede koto krobia Asante kotoko hene yewura na ase to bibio yede koto nanim na yewura makwan na obesi bibi kire na ode Asante Mampong krono asenensa nti ba bia ne Opemsuo Radio Opemsuo TV je chenkuduase ha ena Osei Bonsu ene obesi bibi ache ne mpanifo na ne mpanifo so ase bibi ede akire no.
Yewura that's the Osei Bonsu oda ne benkum so no ye ne ye mpanimfo ye ne na hima akọbọ otumfo amande otumfo ma ye kwan se ye medi na odwe na eni enye ndoti yi ye beyo ye wie se akọbọ na mane ye bọ na mane no se na hima anyi dishi bi a onom no fo a onka no na o se fata no medi ade no ye bai ohima yi dishi mai isa akọbọ yi wura mane ye bọ na mane no se ye mfa mesi apatem edin si apatem ma isa akọbọ na mane die enne aduru time a ese besire nswai na otumfo ama akiame yesremo se ekwanda ho se yesire nswai no na yi a yesrem mama yanyu no onyo yesire nswai ama no na do mi abrahene ama mpon ma na nan mo bosia nyina sade ananom mampon jase sidom ne ma jase o mu sie no sampa emre kakra ni bichi e ball mampon de nyina ni Asante Bonsu ama mpon ne oda ni benku so mo fa amane ekwa so ebe se sebe Asante Mawura Ewura ma kwan ema sabe na ama mpon ma mampon panifo betina se yen hyehyɛ dini na ɔtweda sabe ɛyɛ ne dɔte die mu wie bibia no panisi adeɛ bi bu a yɛbɔ bi poma mu tie Ewura Asante ne ɔma na ama mpon ma kwan sɛ wɔmɛtena se na ɔnyɛ adesrɛdeɛ wɔwuram na de hyɛ wɔ sɛ fata sɛ ɔsɔ nananom tuo mu ɛyɛ yie no wɔmpɛ bi fa mɛkyerɛ na ama mpon ma ne mpanimfoɔ bɛtena se famani ekwan nyinaa so enya adesi brantie de ne kɔkyerɛ otumfoɔ Ewura ma akwa me adi si apatam breso ye wu na apatam nsa ebre Ewura ɛhɔ ene Ewura etu na chiame mienu sa amani ekwan so yemra yemehwɛ niema sabe disi brantie a wonya no onsi bibi nkyerɛ mampɔman na owie a wɔntena se na nipa nifo so ensi bibi nkyerɛ no ibu na no ende ene eso ene sɛ yɛde aba ya yɛgyina ne mpanimfoɔ aba sɛ wɔn mu ba abɛsrɛ nsɔeɛ de ama disi branti foforɔ a wɔnya no nti nananom osampa aduru afutuo so nti yɛde bɛfiri na ama mpɔnhene ne mpanimfoɔ no so nana brɛbrɛ nana deɛ mɛsrɛ wo ne sɛ ya hwɛ ho yie wɔ enyinamabere ho na afei so so ni ɔbɛn wɔ nana sɛ asɛm ɛba w'anim a ɛsrɛ wo sɛ wobɛta se ne sɛ besepa ne kɔnni ahaban na ɛbɛboa wo nana deɛ mɛka no sɛ wokyiri nkwa ɔbɛtena sɛ mampɔn ɔbɛtena mampɔn nya so fituya no so no wode nkabom bɛbrɛ mampɔnman ama asomdwe aba ɛyɛ me fɛ yɛ mahoafo a sɛ saa berɛ metia sɛ kwawu manhene nam sini na mede n'ano de sɛm mede ba sɛsi yɛ ayɛ me fɛ mampɔnman mo ayɛ adeɛ mode nkabom mode ɔdɔ na mode asi hene ɛbɛfɛ sɛ saa adeɛ no ɛbɛyɛ nhwɛsodeɛ ama Ghana man nyinaa ama manso ɛwɔ ahensɛ mu aba awie da wase dase branan na ɔyɛyɛ no na ɔbɛyɛ ne nyinaa ne sɛ ɔbaa bi so abirekyɛ busua no wonnya gyae no kan bɔ mu sɛnea yɛfiri aseɛ no na no mpotie bi a yɛnim sɛ yɛdi wɔkyi a ebi abɛyɛ bibi ɔwɔ ama abirekyɛ busua ɛno ana bɛyɛ obiara so yɛn na woyɛ ntem ho ase na obiara de ato hɔ na yɛn nyinaa ka ho abom na ɛdɔm sɛ aboa no takra ɛna ma no yɛ kɛseɛ sɛ yɛwura ni hɔ a wo na wo hɔ nti wo kɔ a yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ sɛ wode dɔm ɛna ɛɛto
mesrɛ sɛ twɛdi ampɔne nananom ɔmo ma nyansa sonko adase bɔ sɛ Bonsu ne yɛ nana ti hɔ adase brɛ deɛ ne ne yɛ adwuma ɔtetee me nneɛma bebree fi sɛ mesuaeɛ na me wura ɛde no maa sɛ wo nua ketewa na ɛbɛn ntetete no nso ɔde me kɔ kɔmiti bebree so nneɛma bebree ɔma me gyina hɔ yɛ sɛ mesrɛ no sɛ twɛdi ampɔne nananom ma wo saa kokoduro no ne saa nyansa no ɛkyɛ adwuma a Mampong yi di dwumadi a ɛso yie paa yɛbɛka kyerɛ yerenom ne yɛne wo ne fa adwene yɛserɛ wo wadaworoma ɛgye w'ani na hwɛ wɔ yerenom anim na ne yɛbɛka akyerɛ wo ɔman no Mampong ɔman no ɛso afigya ase ka ho gyama ase ka ho adwira ka ho apaa ka ho ne nyinaa ka bom ɛna hyɛ wo nsa yɛwura yɛsrɛw ka saa nkuro yi nyinaa bom ma wo mu nyɛ du na yerenom yɛdi w'akyi a ne yɛde kɔ santeman a ne yɛpie a na santeman awura ahunu sɛ ampa Mampong ɔman na ɛba no yɛde yɛwɔ gyidie wɔ mu yɛnim sɛ wobɛtumi ayɛ sɛ yɛwura wɔdii ka ayɛ na so woba yɛnim sɛ wobɛtumi ayɛ ama yɛyɛ ka kyerɛ wɔ ano Amra Nyantakyi ba wo bɛn mesrɛ nyame pa ɛnhyira de ma sɛ wo bɛn ɔndo mboa wo ɛfa nokorɛ ɛne pɛpɛɛpɛ yɛ ka bɛgu Mampong akopɔ nhyira na mesrɛ de yɛsie nsa yi bi ama na yɛatufo kakra Mampong ditwitwa ɛna wobɛfo yi ɛyɛ akonnwa a ɛmu oduro ɛwɔ asanteman mu wo nana ɛne asiama Nyankopɔn gu asia sɛ biribu osiane atweaban ho ɔno ɛna sɛbe kwakyepani waafoɔ ntie du agyakuma di fie na agyakuma di fie bɛwo ama ne ntoasoɔ emu abɛpae wo nuanom bebree atasema nso baworɔ abɔntɛm ahensan adankanya atrɛ ama ebi akɔturu sɛbe kwawu nyinaa nanso ne nyina mu ne pani enti wo bayi abrɛtufoɔ dɔ ɛda mo ntɛm no ɛmɛyɛ nkasa wo baayɛ ɛne mu bɛteteyɛ bɛka wo mu nyinaa bom na ɛnyɛ baako na ehunu sɛ bitidwa nso ɛna wobɛfo sɛbe eburu asanteman mu ha yɛwura ɔkɔ baabi a n'akyi wo na ɔdi gya wo wo na ɔtɔ so biinu ɛdɔm ani sa deɛ ɔso ntakrakyɛ enti wo bayi deɛ akyi biara no aniberɛ bɛba ho ɛsan diberɛ no nti na mede afotuo baako a mede ma wo ɛma wowura mfi deɛ wo nananom abɛyɛ agya hɔ ɛkɔ ɛno na bra bɛtoa so titiriw deɛ wo nana aboa ahɛnantuo bɛyɛ de ma asanteman wɔde ne nkɔ bɔ afɔdeɛ sɛbe ɛde gye asanteman si hɔ ɛnɛ yɛnkɔ ko bio nti deɛ na wobɛyɛ na so de agye asanteman si hɔ ɛyɛ nkabɔmu ɛyɛ ɔdɔ ɛyɛ nwomasua ɛyɛ mpuntuo ɛyɛ adwuma a yɛpɛ ma mabunu ɛnya bi yɛ ɛno ne asɛdeɛ ɛda wo so yɛwo nhuyɛ yɛwo nna nyina hɔ koraa no ɔmo de bɛbrɛ wo amoa yɛ ama de nkumi aba enti yɛhyira wo kosɛkosɛ na yɛasere nsɔeɛ no ebi de ama wo yɛkuyɛ no ntu mpɔn na yɛnti mfa mmoa ma asanteman nso mpagya mampɔma nhyerɛ mpuntuo ma bi aka asanteman sɛdeɛ nanamo kaeɛ no dwumadi a ɛda w'ani soɔ no anaa woba bɛfa no ɛnyɛ dwuma ketewa wowura otumfo so nipa a wɔwɔ awekyi mu wɔ mu sɛ wobɛtumi aboa ɛne nti ne yɛde kɔkyerɛ no a ɔgye wo tum mu sɛ ɛmfa mɛsi apatam a wagye wɔ apatam busa a ɛnɛ ɛma wɔ nti wobɛyi mmoa biara a woto wobɛtumi ayɛ aboa ma asanteman ne
Mampomaya pijane kutoka anani ade bishia efro obayo oneye no besisa edo besi dibe fufo nti anamontuo bi ana wutua na mfata no mesre so hujani nyina afi mpenifo nso hode afutuo ne bibia ama wo obayi wa onim o maame ayo odima emani nu hoda buano na dia obeyama ono neni aje na bua ama abusheni nya abua ma mpuntuo ene koso aba enene ade a mesefro ho di ofaze so uwese uwise aha na uwia edo akọ hino ho no di timi kese ni se onza na aba abepe Mampong so ama aye krabebe without it Sabe, ona na boja ene ko ajitawo na so ne unfa hodi unfa tuo unfa jai na ni ndia wona muasa wona mpuntu wona mparaju ma enye bia ye ene eba wona futa sabe mpa fodi amawo ana mo tufa sabe ba na ntse nyina egu sabe ba fadi pa emu oduro sasa Mampong ene around what say the man will sabe unchi titi ko wa go ni odo ba ye amani mu moda company fo ya mu tawachi en kabomu Mampong en sabe bu abetu fo en kabomu ni na na betu fo so far was now we are was that's what the passion how the star also I'm on here I can see and when you put another dem on nanu tu or the channel Bankum, Contre, Akamu, I don't think, Chidom, Nenema, Jasi, and Kobia, and Mampong hima. Nena nani asiyama kweshia. Nena nani ameniampo. Nena nani bwahia nentuo. Nena nani Osei Bonsu di kan. Me ofa. Ni Osei Bonsu otosu miedu. Sompa mena nanom som Mampong mai na me Osei Bonsu ametosu miensa. Me beto aso. Mesummo wonukrem ni akukudrom. Men na ni machi en chere Mampong mai da. Di soimi ya de. Na se me dani machi chere Mampong mai a me tu Mampong mai ya wada. Any mona ho pema kasa afei eno okotena se eniti amoyiri bia ni protocol ya kwa imfie nana etomu ya yenyina